Nana Kwasi Abankwa aye Kwahu ewa Asante memu ha nyina hene. Wane ne dom aye Kwahu ewo Asante memu nyina bomu ni Otumfuo bedi awukude. Ufa sa kwanya ne so de to Otumfuo anim se nkronkura wodre ewo Asante memu bebre na wo brono a wondin adeda so ye wa anraga Fanti New Town ye wa Tinga Junction ye wa Davi Junction a whole lot ne senti nada roma Asante kotokone ne Kwahu wo besre se yewra enhwe nanim na womnyi brono bi na womfan Kwahu din entoso na chese Kwahu Community ana Kwahu amantem ana edin bi ade beto so a Kwahu bata ho bia ye ne beje ho ema yewra eso nasamo a wode ebeto nanim no oso muku a ehye se wo be pekwan bia so na wape brono na wode Kwahu edin atoso ya sa semu aye Kwahu ewa Asante memu nyina enisode atadwe womo awe atedenne Kwahu ewa Asante man womo eni agye one na panfo onso si wo moni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bedwonsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamra nti ena makoya agenda ambassador ekesa amamra wo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra ye gina wo pinti na amamra ye nto ntwene o amamra ye nto ntwene saya to ntwene ya dabia be ha ye amamra ye frititio Somo ye amamre ne flitete ampa ye amamre enwi apa ye somo ye je mo adabi ebe ye mo ba ye amamre ye tontwini anu ne ade kwa ba bia ye di nkuni ma ma ye